su kom de didi nti eboa ni wie no am ka chen se eboa wo mo de aboa no no on fa ntina so no fa chiri kru no na mo se kru ni tra afi bia no o de babun baako be bofole ama me afi Nampa chomate nampa dwa kan bia me yama nampa chomate o de babun be bofole ama me nampa chomate nampa che do pe bia me yama nana emine bia so ohia mi bia frɛ me nampa chomate mate Lewa ai kade ni masho ma se mo die abosoma hihye ka ho se ye di aboya abwa moja enwedu nipa moja na edu nipa moja na tumi wo se ye di yele sana en santa nti we mu ntimi nya hwe emfa ho tena na makani ntimi ya ho ye se sane pe ye wu na mani akofe hu sana ye tue de hu ye tini se sana yo akawati I've trying to remember that. I'm making change. I'm trying to remember. I didn't know that. I'm 19. Pourquoi I'm sur papa? Okunia Yasam na sie. Na me nya hen kai. Obi sa na. Ya banso na no. Na. Be ko pe ho wo so. Na frama ko. Da mu sa hen kai jira. Hen kai ya dai. Na wa yira. Uti tantanta na wo wanyira. Ha hen kai yira. Na wa yira. Ana wo de wa ba. Ha? Asam kasi wo di ntimi ntan so. Yen empanifo yen ntimi nkonkwose na branche bi won fa ne hu ni. Nka ya nkwase akura. Ka kumo ho yi. Ya di kokko nu. Yen fa ne nko. No ankotu na mutuo. Sori ba sen. Tisantana kwase ahinka yira. Ana wo de wa ba. Na ena frama boy. Ada na frama na ebo no. Onka sa sen kwa. Sori ba sen. Na me nko na ahinkan onka. No oyo de. Oyo de hie. Wa ma ahinkan nko. Ana wo de wa ba. Biom. Ha, sori ba sen. Ile misisi mintimi nko. Sori ba sen. Anyambra san wa die. Ye jimi he mani nko fi. Na ye nko se nana. Ye ko no nka san ko se mutuo. Ura ba sen. Kwa no wankasa. Ahinkan yira. Ana wo de wa ba. Biom. Uti tantan. Uti tantan opu. Ya fa ni kwanta. Se huna kwa. Ago. Anajua na sambi. Dako. Abuja. Dako. Koti. Dako samaba. Asame. Dako samaba. Samaba koyi. Abuja dako. Samasi. Asame na. Dako samasi. Asame na. Sala. Mini konti. Eko kwasi pa akwa yi na se. Ehwa ya. Abrantie. Krati. Nani mitatrata. Minim nanim. Nasem nyane se. Wani ahinkan. Eko su kase mu ho. Eko su kase mu ho. Eko makase bi abo. Wonso ma hinkan. Waira. Tell us how ahinkan ya. That's it.
no kwenda ayenka wayira na ayenka yira ayenka yira wayira ko na minnim na wayira na therefore konti me ngonwa konti ayem abusia yes ade ayenka ya sese unu za ayenka odi ade okromu a na minnim unu therefore minu ayenka e na osiwa nai na minnim ali za ayenka yira na wo ayenka fa e na wo ba e wo de wayira ayenka yira o ti ase konti abusa asa abusa abusa peripo say yede anadu ma na sembe na krachi my fane se ho therefore my fane se ho obrafo fakati se piase fane se ho piase ha no mi hio piase o nana ko piase abusia ese mo man o konfo o man konfo o se man ai mo ko fa man konfo ma ni fani ndin ko tin sa sa fa ti de ya bebe ni ma ko dia ana madino o man konfo yes no e di asem e na wo so wati ye e na wo so wati ye o man konfo me ka bi chemu ye ni bia bie akwa nzue na mi chi akoti eni abusia aso de man say ayenka ne krachi bi no nti na me sema ba no no na nanam aboso mo ai tintin ya frente gin branch he se bela wa hunde da na me froso nya so se me ba be ka kire ho ati de ma no sie yenya die adie be no be ba for die na nya for die bi o aduane for die aduane ani dia ma na ma boso aduane for die o ma konfo aduane de se aduane apase akura abo o ma konfo se na o se no ya so de be le bo for ye na ayenka be ba tue bi ma ya mi san se no enka kire me menya bosom me kwamfuo me na me kom sa bosom no na ne o mo kire me se me meye no na me be ka kire wo ya so mafo ehia se ai adwena fo de na mo aduane no ehia bosom na mo aduane ne hia o ma konfo ye be ye aduane afo de ni me se fo nana ye bibi konti abusia yei se o ma konfo se no o se ya pae aduane afodi aduane de afodi my basa ba basa my basa tutum to na ire no na fa na isi fo mu ya be mo masi twene so mu si twene so na mo nya da mo ye bia na o mu si twene so obi a fa aduane mra ha konti ba fo de konti abusia yei mo nya da mo ye be ese yankwa yi na sepeto aduane afɔdeɛ deɛ we ne enya yi bia sɛ sɛ ho ye purifu nya de sɛ na kuma kuma to yɛ sɛ ho ɛno ntina busa ɛna wo fie ayi kai a wo bedi ade na ho ne bedi ade wo kromu a yanko akasi no wo be ko me sɛ mani bile na kuma kuma to yɛ Nana yere. Why? Ba cho mi o. O wana. Nana ma. Nana yere we dia me chia wo. Me je osu. O ho ye. Me ho ye. Na Nana yere we die. Eni je sem. Eni je sem dai. Ei. Eni je sem. Isani. We die mi free konti mu fie ho na ebe. Na me ba no. Na me ti se abemu abi. E ka kire ebusuapeni se oni bebi ahen ha. Oh, na o say isu kese na e wo krom ha no afa hinkan. Eh! Ani ni jesa mo no. Me ba hinkan. Ewu a ana nsu afa na eye ni jesa. Ni nti ameka say ni jesa mo no. Na na ye benya yi kese wo krom ha. O yele. E benya yi kese wo krom. Na na ma. Me ba twabi. Na na ma. Dida wo no mo. Nana yere we di asem na mte na mbebo wo ma. Eh, nana no mo me mabo. Ye me ba no. Debi Asem a wo ka wo. nana wa. Yamba. Ah, na me ni dia ka ba be ka yesu su kase na mene no. Eh!
Why abrante be be kan on ne nam na be kan asem na efie be mu na wote wo abrante wo oye konkon enye no kure eye abemu abi o abemu aben se no te abemu ano wa ne se abemu abi o te say na ma yere we die amane na me be bo wo we aka ni panu me kwakọ bo mama ne so de na ntu de me ko Nana, why? Papa, why? Yes, Nana, mommy. David, Tracy. To say, Jano, may cock a bonnet, Nama. Yeah. I said, Benny. Oh, muntina ona sema mba ka kire mu. Yes say. Ahenkan yira na wa yira no. Yes ba de obeba wo. Yes ba de obeba. Na emomu no, age se ye eduane afore ama no. Adana na mas. Oh, na me da wase. Obeba biom. Na what be that? What be penny sem da? Odeshen yilasa. Odeshen wan yilasa. Obeba yeye. Odeshen yilasa. What be penny sem da? What be penny sem say? Odeshen yilasa. Obi jira. Ye eduane afore de ma no. E ma ne ba. Me do beba. Odeshen yila. Hwese de asase wo so ye. Mesi ye keka. Ene se ne nsuo yi. Se bu first one. O se obeba. Me de me nyini. Na fa nsuo se. Ni na ne se. Eye ahenkan na danfo no ka ne ho no. Se nsuo ni chi no. Ase be ma okron ko fata krumu ha. Edisa. Che bibibi. Mesi edisa. Nsuo ni chi no. Sa ba mu ayi. Ono busa ne ho nya fe. Dabi na be kura. Na be o problem be na ededo a check ba bia. Na eyi. Oh, edisa. Ene ono wa. Ono edisa na jira. Na semba ko so no se. Ya se e kan se. Na na ba no ahenkan. Ototo mo na. Ai! Ako fa bare. Ase me ko hwe weti. Do hwe wo chance na ka se bi. O na se obi amai. Do moi. Nko. Nko sa mo nsuo wa. Oh, na mo twa. Oh, ya da se. Kofie. So go nso bi. Oh, me nya hwe. Oh, dabi. Oh, na bia na. Dabi. Me kwa ma se nya. Ona dai. Na maka. Una fa. Ko wai. Oh, mo am ko ja mo nya sa. Hey, boy. Abusu no mo we nkuro yi. Nye dan mo na mo hyeye. Se aduana for de ye mebo. Sanse ye mo. Ana mo mari aduane. Tisi ye mo aduane a. Ense Togolanga bango se Mona mo shayen se aduana for de no ye mebo ye bona afia sa so mona mo man no ba ye ebo hasen ne atubia di ya hwere ne ye man ye busuafo mo mna maji na mo madi ne ehunu so man ye duana so mani
Ansana min ko so be sin class ne oni asase aka kire no aka kire no bi si da se bi sa de we ye na fi bi si da ede ne si sa chajama si atumpan kan konti we die o si ehwehwem o si e mo man ko fo na hwehwem si ayi du ko o man ko fa asam kasi yo o si patana asam kasi bibiasi bibiasi Oya. Dimaki. Nana, only wine. Na den ye no ha. Na wo hwa me hoy. Mini ne nyame asoma me. Se me mefa wo so. Na gi edusa ekuru. Na edusa ekuru no. Se ne ekwo no, me nana. Wo na nyame betimi afa wo so. Na wagi kuru no. Efisa wo kuma mu ye han boni bia ni ho tie no enti na mede wo ba ha na kuro no moja hwiegu ni ade mabunu moja na ehwiegu no esu afrerade na omumpa ibonso adu nyame anim na ni nyina nkomra agina sa konfo na owo kuro no so no sa konfo no na ma we nu nyina aba eye entro kuntumpo sam die nim kura no oka ama ahemfo ni nyina gina di ama ese no omo yi omo ani ebe den pa se omo betie nyame ase eni nyina so na mo so na ombegie di se tumi bi ewo Nana, me den ansa na maji edusa ekuru emesi. O yende enye nyame den. Ni nyame den kura menana. Ti memo wade ya okwa be mo mo agi wadi. Leti mi agi kuro na si ho. Ti tweme.
Enso. Fa na nyame dɔw. Nena na fa. Nena hu ma na kura wo no. Na hu. Ya no nenam so. Be makru no. Ho ato. Na kru na nya ne ntama pafira. Timinana. Misuru. Ana. Na na me di wo mawe. Aje o man. Woman na kura no. Enya nwoma tra se de wo hu no. Eye nyame asem a tumi wom, bambon su wom. A so okokuro no so a. Sa nwoma na ekura wo no ye na enam so a betimi atwitwaje kuro no. Na tumi ewom no. Na be mo atwitwaje kuro no. Bia so ntimi nya ohwe. Enam sa nwoma na ekura wo no. Tumi ne bambo wom. Na nti na mde ma wo. Na ade na eda wo nsa no. Na we. Eso hu se esum ne han ni twaka. Nti na ayi afri wo nsa no. Na mo kwa ebesan aba. Na eba amunum ho ano enyi mani nansa. Nansa na wayi afri nsa na wayi nso so atotwene kuro na gya. Ati asema me ka kiro. Na wa kamati. Ye no nti na mde wo ba. Kan hwe ni hie. Abosom na konkoden. Wona wuro kwa ebretuo ni. Ani da mo sama ko die se na yu na twen. Me ba ne ba kan hunu mututu. Etimi di no nkosia. Nyankwada bi kwa mo tiso. Papa me wo samai. Papa me wo samai. Oh so